ma hu se me ka nsema ya ebimu enti ase na me bo modern ase de meka bia so nka meka no twi mu frenchim ama nka obia ti a wate ase ye ka brofo mu tribe na ye te se kasakuo ketua bi ana ase abusua ketua bi ntu behwem a Israel abusua kodumienu no na ye ka no brofo mu se 12 tribes of Israel nti menyi ni se akanfo a tribe, akanfo a nation, a very big nation. Ebia at west no, nka oman hene for there no na ebetumi afrɛ tribe. Anase abusuakuo nwɔtwe na ɛwɔ akanfo mu no na ɛbɛfrɛ no tribe. Akanfo nyina ɛwɔ abusuakuo nwɔtwe a akani bi afiri mu baako. Nti ebi ne aduana, ebi ne ɔyɔkɔ, ebi ne asɛkyi, ebi ne asene, ebi ne asona, ebi ne agona, ebi ne britu. Saa abusuakuo no akani bi afiri mu baako na akanfo mu ahodo mienu ye wo linguistic accounts and cultural accounts according to Openyejekum na linguistic accounts no ye ka mese ana mese nde na kire se I said ene wo mo ye cultural accounts mo mama mre nyina ene akanfo aka nyina ye pe nanso mo kasa no ye sonko kakra ebi ne sahwi wasa anwe friends bauli nzima ahanta shama ene honkro ne ba na akanfo no de ye fra ne tribes say to say Akwapim Achem ne Asante no at best you betimi describe no say bambo mu ayonkufa ene akekan ho abom military alliances ne form to say NATO mu no eti de eti ametire mu sa ne say sekoba asenka Asante a different tribe from ebi Achem abuakwa nka ye den na asonafo nyina PSC ni Achem abuakwa no momenu ne adweso a wo Asante memu omomensa ne offense wo Asante memu mofa ne mason kwanta omunua mu bi nketua ne bonwiri onwe buankra tano nuase enyinasu abraka so ne honkro ne ba eden nanka yukufo nyina PSC ne Asante hene na ne nua mu bi ne tachima wo bono ne wo dwaben ai wo Asante ne wo koforidua ai wo eastern region ne wo honkro ne ba enti ma yehu se ye nyina ye nipa baako na metro bibi se Akwapim meka se konfa no che de ye nim so ofiri Akwapim no obi betro se ofiri Awukugua enkan Akwapim ho mepa acho Akwapim no ye omu ahodo mi ne ye Akwapim akanfo ne ye Akwapim guan omu nyina ahye Akwapim hena se eye nkuro dunson nti Awukugua okere late omu no nkatwi abru omu nyina omu nkatwi omu kasa omu keka wo ho nanso omu nyina ahye Akwapim hena se nti se wo a wo firi Awukugua opeto kyerem se konfa no che nye Akwapim ni no mepa acho kobisa kuro mu hene na omu nyina asom eko Akwapim ahemfie ayefre no Oforikuma ahemfie Oforikuma afie enti wo a wonim no kobisa mu yi enye Akwapim fo nyina na katwi ena ebi Akwapim hene no ono so nti firi Achem abuakwa eno nti ne yefre Akwapim ahemfie no Oforikuma afie na yefre Achem abuakwa ahemfie no Oforipanyini fie nti wo a wonim no kobisa mu yi mepemre na yeseda asua all the nations all Ghana ha to say Guan for Guan no oka no bi bisa ho amne Guan for no bi ne Gonja Chiriponi Ketikrachi for no Ntumuru Latefo Okere for Efutu Ewutu Senya sa omunyina omoye Guan for ne asua mole da Guan for so ebi ne Mamprusi ebi ne Dagomba ebi ne friends na number na association ni nyina na asua about every nation no so vedomene ton na anglo ni nyina ebi association na amanfo ehun say there is some we are more united than divided but as amanfo bi ama nima bi acheche mu dodo ohun nima bi cheche mu dodo na ye jai sa type of useless and baseless tribal natural na bi mu ye oha no se ehu sa de we na adimi kekan cultures ni buma e ma na ye fe me hwe de Oguaman hen ye Osaberema Akwasiata ba be no 7 September wa invite ahemfa na bo se so bia ba no be ni kuruma mamre na e kaboma na enya sa blend na ma ayefe but bo se apam sefo no omo de omo mpene sa o ye sa no ma fa nche no so din sem hunu yenwie no na we become more divided than before we even had the meeting.